Maybe I did, and I say, I do go for a woman, you know, or good, Dear Yabe, I say, or in a two share, Yabe, Hennessy, my Baba Bonconato. Wababa di crow, Adana to Cronum Swap. Match of phone, what do more Pamaye. Wabe Jim call for dine, call for Banche. And Nadia Yabe, Hinakonya, about two, my quiet chum. Yabe, ya, or no, I say, or Hineno. After a for say, you know, number 1, number 2, it's a boom, it's a ball, Hidium, at my redeem, and then at the Monday, and as I say, a queer making, you have been poor for Yawa, Daroma, or Diamo Mojoso. Now, Obedia, dear bear, and fear a numu echo in Sienino, as and say, and or say, only as I say, when you are Yura, or Pemso, at the way in Amano. I don't come here, Kunyana, the toy, the Yabe, Brunfio, Dina Macrono, Sabi, as will be a dope, and Naka Crani, Manson, the Yachim Yabe, Minia Penny Coquizana, Atrin Manson, Brunfio, Miniana, Manson, Sass, and I'm with Fiuncron, to say, Miniano, turn any other by Naka Crani, and I say, Fede, crowd out, a messy beach. I draw the chairman in our community, never see beach, and they did, and Nasia, Brenny. Kakra mekantri urane se ade a waye no meni mi kurodua no nipa nyina ya dwena ho ayantiase se sre nyankopon se o ma ne nkwane ahodin edinki Solomon no ebi meka ho efise de waye adanko am yehunu bi a kire de midi ka ka se buru mfie wa na nne opemso adaroma wa makuro no soso anya hene se mafa kuro no na kuro no tuma apaguo no mefa no da yeruase nyame omo ne ho ba mayen o ma ne nkwan ma ne mfie dodo o ma ne nimfie namu ahodin mu yare da ho de nyimfiri wo mayen fisade a waye no Asantemaso TV yesomo sompa times are changing. Ghana mine, Mabusia penny me swansen pananam. Canina near Titiamo rim, near Sidan, we are not so much so Adani Adeswa, and Nedie, Adabov Company, was Santi Memu, Abedumie. I'm a dance so boy I am re, and chance I would draw a papa. I would do good dance so mad dine home here. Ebi say, long span self lock, IBR, Allozing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, a fay, roofing nerves, Nina, a dine Uniama, Adabov Company, Eddie Abebwaye, your office Ankasa ewo ehwia overseas junction and na baby adwumakue factory na Ankasa wono eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov Company Limited say ye dan so body a ene ye na wo mo eye osimpitimpirimpi Yamare phone na kwa by Mara Santa Mansu TV by na mama any amania so somo som papa pa ene eye yawada eye obenimbo so meda etoso dumi ensen ye de ba be pie mu abo menhia efikasie mu ene Kumasi Traditional Council ena etna se na wonom edi ensem bi etse kontase onwe enkonwa sam ena afen so Otumfuo achiame ena nana suadu hene wonom nso enkonwa sam sa ena wonom ebedie ena afen so Yabe obeka wonom nsem monre nkonwa sam bawro nkonwa sam adan woma setano wonom nso ensem wonom ayera ebedi we ena nsem awodu opi ena nanom a ewo Kumasi wonom Traditional Council no wonom etna se no mara ensem ya bobo ho na afenu ahwani ade de wose ade asam no to no wateme ede ato de be film aba bia na ye hyemo bo se Asantemaso TV de nyina esomosom papa YouTube, Facebook, TikTok like shema for nhwebi adwenche bi comment section na wa subscribe ye ndwemade no so ede ama email ni Asantemaso TV1@gmail.com and once won sabeteme akan amamani amani a enkansuo de enfremu na afe na yakrogen ne de eba so ye ranse nim so watana se dia no kroda ena wode eto entikan ho na ene yempensem nyina mopama sebre emfa ensomo switi na dankwame ena me de dwemade nyina wo kyeme ede ama ye refikasie mi nkoti nsama ekoso
emprempenyi adankwa me kwansem to hene nana amwafra otosummieno na wasai awede na sida abra yenwura yenye nana ide yene nana ene enkomo nana adama me nana kakra bi o nana adama na pomba kwa de Nyankopon da romane mo mpa da Nyankopon ase nana amwafra otosummieno adankwa me kwansem to hene pacho no ano no Nana yasha adankwa me aye muba ye ti kroma ne bi ya bro nana fa ye from kakra e free bra akonwan eto ye anamontu awatuo e bia ye nim sama nso twin bia na e de ne kwa so ade besi na enne kroma nyina ni agi yo me damas adankwa me akonwan de eto ye de ye mfie bebire buru mfie wa ndina makro no sabi ayese obi aye de ope ndi enna kakra ni manso de yatwe bia bre minua panyin kwakunziana atwe manso no burumfie aduanan ni minua no manso no hyase na me wonfie nkron sese minua no twene ni aheban ti na kakra ni ana yewura yese afede kwa da emesi bibi nkyere no adwade twam ni na otwemi no na besi bibi kyerura ene se na yede enase abrani oko na efete se wusoi ewie ye gidi se kroma ne nyina ene age obia wo bibia ohwe ne mo kwanse obeye ede amakro no na wan kasamu no sisi ai ade ba ko na dawa koma so a animanim yabe ohwe se obeye de amakro no ade da makoma so pa de adankwa amekro no sesei sanse dampan no krono entumi nkoso efise obi aye de ope ndi de makoma so pa ne se bra ma bai kroma ni nyina ba ye memmoa nanan ma wo kro duan nyina ba ye memmoa Cometiee for assemblyman o nyina anya memmoa na kro no ye mfa ne ntoma pamfra fise mere bi atwam no uyi yewo ngabeja nof but kanen uyi nkari a adankwa me no enso enne adankwa me kamese abedito ndi mesre oman ni nyina se omunya memmoa omun kame ho na adankwa me mfa no tuma pamfra nana wadama yera na se tuso da bio na ekro ne ye ne dia na wadani kro na ma sahwe so efa emma no wo asem bia beka che yera na kakra meka che yera ne se ade a waye no meni mi kro dua no nipa nyina yadwena ho ayente ase the sre Nyankopon se o man nkwane ahodin edin kin Solomon no ebi meka ho efise de waye adankwa me yehunu bi ache se de midi ka ka se buru mfie wa na nne opemso adaroma wa makro no so enya hene se o mafa kro no na kro no tuma paguo no mefa no da yirasi nyame omo no ho ba mayen omo no kwan mani mfie dodo omo ni nimfie namu ahodin mu yare da ho de nyame nyimfiri wo mayen fisade a waye no ejitum se me nimi kuro nyina ye ko enkoto dwan ma ye bompa ye sire Nyankopon se omo na ahoden ne nkwa ya basa manto ba na mo shona na t-shirt ebenya ba mienu miensa bia mo magina na na nchan mo magina na na nchan ma ya na yentimi entwa mo na na atade na na enya fie benya ba ku bi aka ne ho mo nka cameraman pa cha na wa fa won no da bi nka gina ni sei mame aya ma me pa cha aya ma okay ene mu twa na me na mo kasa mo na mo sha na na t-shirt enkroma mo wo bibia enim sa futuo de bebre na mo de ama na mo ye kroma ade asam na mo ka che yenra ke wajo da se kakra ye be ka che na se ye de yamna se bre nyina no you see I am faswa you see yen saka ti ye da se nyame ye de nyame asise na yeni friends yeni ngwase na mama memra na ho na nka me po mama memra oba jo ba da me pa cho branch kakra
Okay, mama me na chairman kasana na enkomadaroma. Na chairman wada ma pomboko. Boko. Me pa chane fra say. Dudu na fra me chairman nuama. Na chairman nuama emprempren de na si bibia che yenra mo de na seda e de abre yenra sambe na mbaka che yenra. De na ye kan se. Akonwa prenya asema e keka ne kwa. Se de nyina yinim no. Nanso mpanimfo se be busa be so a kasa petakura ntimi anwe kama kasa ba wi ne kwa. Saa ne edware nyina kokko ne ye paaye. Echa ho ofenti ne edware nwumre. Eti na akwa se. Opem so adaroma. Yansa akwa konya wo ya. Dukro ne nyame anim ni. Yantoto na se. Na fe ya no pa wi anwumre a ye beba. Ama obi ahun se adankwa be man wo che ya konya se bi eburu se be so a umre nwi. Efisem mpanimfo se be ebura. Ama nyina akwa wirem no mbaduru fie na so yere maya oba bia mai yede mase ai awode ye ho yede na ase papa ya ne we kwa yenim se futuo de mama nana ebebre ye ntimi se ntu nana efo ade ba ku bi won akoma so obese a che wo hene ana nana au meni haw yene na kasa ye tunufu odem dada yenim se de ositie enipa ntaa nipa achikwa ana se mempedo sa akopretumi na se ba do so a ene na eye na ye opretumi na se ma do so na ye efiza sebe yenko bi se akokorada ye bisa abirwa na ebisa no nti yenim pefe se enya ade adana obetoto ne mpani mfo so ase ye damase abusia pani apomboko o wurade adu ne afro say amadu isipo abusia yenim se kro mu abusia no mu de mema bebre na wom ade nkono ho wona na ho a uyi no ema kro yi de me hunu ya ema me yi no se sanse usakite akopem ne mintin ho bone bia wonzo wadem penifo ena nantie emmema agro enkwada agro enina fam eduntin ya amene aberewa ya dwene ho ne edom ni nyina se ne yetade a yempa nwoma ensi ye nanane enuntin na ma yedinisi ye nanane ya badase pa ya badase nana nyakopo enshamo pa ya damu nyina amase Adeshima nana amwafra wotosumie no adankwane konsentuo ehene ana mpempren wa baba CBB wa CBB acho yenra ere man mpempren de na sida na de abre yenra owie ya awase otutu na namo aba ehema samte hema so anaso na wado no so sida ebre ntano ana yewune ene na na adi nkomo pi ekromani ni na so atai na chikromani ni na ani aje pass mpempren de won anya wa hidi bia atisaya wa bua ekuro mini abama ama nene ye ama nene aye ama nene ya pomoko de nyame adoboko nana ena wasayi wo jide bi won so babo ekuro ne de mi ojide pa won se obeye kuro ni ama ye ho atoye esi se akane no ne kuro no obi antimi nya ye oposo ye e wo kuro ni nemom ya jiri se ohina ye wurade na mai ya dan kwa me kwasentu ohina no oboboa ye amabura ye wo kroni ama krono asam ntoma pa asira basa akoso kroni nyina ye jidie awo ohina mu se oboboa ayi sanya me nyina asiro ama krono ehwa atono bra mama ya kuswa ene adankome ekromano edidi enkoma na yetie wonum akasam a yehunu so gaba osom atai wonum hene achipa ewo akoma pa adema wonum hene ewo jidie wonum se obetimi aboa ma adankwa me afa ne ntoma pa efra minya ba etesai yankofo adome ho ye pa nya fra sai ye frem Cecilia oba sisi mi husa na wo bona na mra ne pa adan edi nkono wo na ho ya na hu ya ma bebrebe na ne do ade ehu aya ade ahwe ni fie bebrebe ani akoma di akire se ebenya na sere twajo afọ nyankopo aton super go asasi so ni akwanya yira mfie bebrebe no opem so atimi di amaya nana amwafo otoso mienu a na ya ni ji samo amaya nkwa ni bebrebe sa papa oni papa odidi a omo obi ni odidi ma bi kaje cha abontere onya nanga de fo hene woye papa hene woye ohene ma abotoyamu eba da nkwa mi kurom tina so opem fo kan de akonya pesisi amia hina eye kro ni nyina ni ji sam sai na odi sa akonya we amale opem so ya mane pia ori nkwa so
wo akomaso de bia mprempren na na ba wo hwe ne mu kwan sanko betimi aya na me de akomaso de amehwehwe ne se na na bai onfo wodo nia wonim sa ko ekura no onpema sam na nanka no e ma no ho eno na mehwehwe amo ehene bansi edamase pa mo fa ni gie nkwa wa mo jimani an mo hwekwa mo ye no mo empra wa Asantemanso TV ena wani gusua wo hwe yenyi yane adankwa me konsentuo abusua ena edi enkomo komanyina ena wonum ati abata wonum hene na na amafo tosumielu achia ma empempre yidie abrano yabadam na masi abika ka chamse yawo men shafika siemu yabe ena de akonyina ede ensom wei eye de edi kan kra ensaman kaye ni nyina wa mfia na nanom egusua wonum ebua wonum wie na afene momoye nyina so beba abontene wie ede ni nyina so asomosompa Asantemanso TV YouTube Facebook TikTok all like na wo share adwenche bia comment section na wa subscribe ye ndwumade yin so ede amma yen dia ka ne de eguso de somo I for sabre yabe for ensam so ye na nanom ebua awie ye ne na eni enkwapani eni enkwamapani na pomboko na mi adum apomboko na ye for say paja for opanadu opanyini adu yabe kasi ene de ye wabua ide ansa ne ebekomu no be asem ne motofa kakra bi maye bi pa cho azodo fa nyanse eye enosu number 1 eye empatasie ekuro no anu wayimi na se ye hwekuro suma no ya ntewe yeti ya se ya be na obodi kuro awo hono mo ama me amija wei amabeto fa bo ma kon na wo ye hwan bi pa cho me e na empatasie wahini no e de na empatasie ahwe se ye hwekuro no ema no e do me ababume ama se odi protection ya polfo no aya se basa e da sa ko santa e da do no asa se basa e de na ba ye Otumfuo akase won ko dudu ko bi ade mo ja tebe Nyankopon nam sa da ma Otumfuo na oya bamma Otumfuo bamma ya bi tira no won da madamase maba so ya da se egusua awo aya menshafika sema yene egusua edi nkomo afa yabe ensansam no aho ai papa ni yene woni nkomo kakra me baba tina me nchen jana yene nkomo ba to dan ni me kan wani ni aha papa ni ni afa sai papa cho fem ko jobo ache papa ni ko jobo ache yabe ensam yi me jidi sai no ntina ba ya na papa cho no ko pa asam no patasia nyene so na ma wan fa cho me die mu kakra won so no yabe hene aho ekwan bi so ana bebrebe mufi kokobe apmen kokobe na yedi kroko kura enfiesu ni yenyi ni sie wasam obi abesu a kire no se obon kokobe di kro bra yensie ohene he se kura kura sisi amno kese yesu a kire akom hene Otumfuo akom hene ye Otumfuo akom hene ani su a kire no ye pebre ayifu no asia na sananka yakosi bi a kire sa ya be hene awbo odi krofo ekromo akro nipa nkwa so se mfi kromo ana obi sin hene ana ye gusu ana kan wasem ne abepie ohene ni mu nti so obi sa me na de sa enti no sisi ano ye wura ebuam ekosi sai de o ka kosi ne se ne de o ye wura mi ate ede atadwe ate de ne ye wura se ayi adi krofo obo mu nyina no oguru nyina ne obi aye di krobio otu ayi Cometiee fo omo he se nyina mu o fo mu ayemra no se nyina krobio odi ko di anya dwodi bra ma me na pomboko de nyame adom me ho ye oba pa nyame adom me ho ye na ye fo say me pa cho ye frɛ me na anya akwa bro no ma wodi ye de me se ya be hene kwan a wode ye nam so mo fi kro ben so ye duma kwai mo so dia na de ayamo de ya be hene de aye ne se oyene tu ohie wie ya be hene se o ma bobo nkonya ato wa bebo di kuro ade na tu kuro num so a metofo no wode wo mo pam yen wa bedwi nkofo dan nkofo banche ene de ya be hene kwanya wo botu duma kwai ye chem ya be hene ye hia ne hene bia wo duma kwai ya be hene ontimi medi duma kwai so ama ni ye yi enti ya nkuruma ya be hene kwanya nyina ya nkuruma ya from my man the robbery for bet him
Asomenti. Chai, muchani enya botani eni nkomo. Aha. Na wana wo de chame na yado. Yabe hine na ma yabe chicha nkofo sekan. Atutu atuo. Yabe hine nsabu adwuma bi ni o. Yabe hine nsabu. Mama ne mama na ko what to say. Na wo ye. Ni afra say. Me dia kwasio kwadu aswanti mi eduma kwani ba. Okay, je ba sa. Ah ko fa ro china mi di duma. Me ye eduma yesa so me free duma kwanti. Be yesa seketwa bia bi si da si so say. Me de ma mema be makwatinam madani afreme adaya metofo na no ya behire de metofo be bu me dan ni atu emene me heda e ko ase batima abra mesini asifie wie eso na mabe ha dan o batima ya behire bu mi fie atu ogu afa je me na no monsam ensasi ni na e o dba kwa bonte enti ene no de ye wura kan ye no akonya bi wonum sa won sa sa je fo so nya o sa be kan na jese media say abra na do ma dia wa ndei asidan kwa dia de ma no o yes say ama ya be hene nko na ye ho nto ye de ye na o da do ye position say motor for the ku police for ba soldier for ba o ti ya ma ne nko openi na boko na ba cho na mi abe na so first your friend me honorable Augustine was say to the assemblyman. Okay, assemblyman me jidi say we said you ka say assemblyman dey sembe bra e ko so nyina no e da wanim adeja yabe ho ensam ani nkro wodo a yabe hene e ha wonu nyina no obi e say ye na di kan ya bo moto fa kakra bi na sana de wo de ba soso no wo de asoso ma e de ba sam na ko so yabe yo de e ko so yabe hene say na na yabe hene say nana ya friend say nana okontomre mensa frempon Kwame okontomre frempon na say wo se twede yabe ya ono agasa ye ohene no afa twede fun ase nation number 1 number 2 ene friend say trebom chichibon hwidiem atuma hwidiem ene atremade lida akosomo apemanim kokobe nyina na asase tabre ye bebu side ni nyina na asase na owo mo etesa ana entesa sasa de ekura meka nyina no ye wa brempofo a ye wura dawoma ode ama mo hweso na obedi ade be emfie enum ekonsia ni enu ese nche ena o se ono de asase wo nyina ye wura opemso ade wo nyina ama no na nyembe o ya mahene ana onye mahene atwuma ye ni mahene atwuma ne kwa abre nyina ye ni mahene sanse ye ben yewura yasum yewura enti ye ni mahene enti se de aye ne se okofa anti robbery fo na omo akwa omo sase ekuta omo location po mo ye adwuma no na anti robbery fo edimirika no ma betete wo mu ya chibi di ko police station ni ajibi musu sika enti egodu obi wo hwi ade ekuta me ya abrantie bi ono aye 2 acres efuo ne banchifuo abo banchifuo no obetuo ehu ya se na ya behene atimi ama kofi kromfuo bi waso abomu di kuro abedwi banchi ne nyina to agu maame bi anya emfie aduoson mienu waso ye bode ene ebrofuo ene banchifuo ene so obedwi di nyina to guye enti se na ya ma ehaw pa bakuro ni mu enti bi amadwen se me assemblyman no me mpene mo bi mfa mranche ne nsen sasa kwaso na ewura tu kwan sana ti da me ye nsentrofo nse mu kakra na a police for na oyi so mu from central na ye anti robbery for no o ma jade o mo ye no me ye press conference na jono na yabe hene emma anti robbery for e de atuo ehuru me fen so e ba me fie e de atuo ba me so anti robbery ni ba mako edu e be kire me se ka mu se pick up o mo de ba ye ma me ntra konyo so kra me ntra form ema ye di tuo sisi me na wo se se be mabokro no ema ye ko branche ba ko so fie ye ko na yiri so oni wo omo fo so ya bu ni chana door se bia na branche no ho no mpese obepie ema eno so mo se ni chana door nyina pasa eno mo sa ko branche ba ko eno so mo ko ye no omo anya no omo bie ni nema ko bie no washing machine eno ni fridge mi se akwasha fridge ni ma ema mo de me ko central police station anajo ma na me fie chese no kura no nyame mpo na boa me ke bi kwa ko mbo mitu okura maka se e bia me si adwane e no mbo mitu enti ade na ya behene e ye no kuro no mu de e ma woto ene asundwe ma ho tete twade aso ya this capital e wo hia asundwe
ɛma mpuntuo aba ho na nsɛm ho aban edi nipa firi nkran sɛ yɛmɛsi DC na tra yɛ ne da ɔbɛkyerɛ mu wɔ bisa sɛ yɛne DC resident mekɔ kyerɛ mpanyinfo mu firi nkran baayɛ DC yɛ nim na Yabe hene metwofoɔ ɛne saa kofi kromfoɔ yɛ a ɔma bɔ mu hene ɛbɛtu gu me so bro metete matade mu nyinaa ɛwɔ mmerɛ na mepɛ fɔ mo official duty ɛde ama assembly na mpuntuo akɔso ɛde nneɛma na Yabe hene ɛna de krofo a wɔbobɔ mu a yɛsɛ ɔmo from kofi krom de kro no ɛyɛ okrom wɔn deɛ sɛ ewura anhwɛ no wanka asɛm yɛ ne manim yaaya ɛde ɛhaw kɛseɛ ɛde bɛbrɛ ne nananom a yɛte twɛdeɛ ne ne mpatamu Yabe ɛne akyerɛmade kokoben dida akosomo ne deɛ ɛka ho ne nyinaa na ɛna no yɛbae no yɛwura asɛm no boɔ sisɛn deɛ yɛwura aka ne sɛ ɔsɛ yɛwura de wɔ abotrɛ na abotrɛ nti no yɛwura ti committee sɛ committee no ɛnhwɛ na ɔmo nka asɛm no animanim yɛ no mfa mo amere no na mmom ɔmo abobɔ mo di krofo ne nyinara no wɔtwam kɔpem sɛ ɔbɛka asɛm na wie na afei so wɔ si ahemfie ɛwɔ baabi saa hɔ no so yɛwura se entam da hɔ enti wɔnyɛ sie ade bi a wɔyɛ bia wɔnyae kɔpem sɛ yɛbɛka asɛm na wie sɛ de bia yɛwura ka sɛ asase enwane enti asase ya wodi a nyabotrɛ ne yɛnka ho asɛm nyi na sɛ yɛka ho asɛm wie a na sɛ wodi a wɔde wade bɛma wo enti na no yɛwura asɛm ɔkae no ama akoma atɔ yɛm paa ama ne nananom a ɛbaa yɛbɛtie sɛ yɛwura nye yɛ no ɛnɛ ɔmo kɔ a ɔmo bɛda paa ɛde asomdwie so kɛseɛ ɛde abrɛ yɛn na maka ne bɔne a wɔyɛ nneɛma ahodoɔ a wɔyɛ ɛnyɛ nyinaa no na ɛfiti so ɔbɛdi ade mfinhyɛ bɛ enum anaasɛ nsin ɔnyɛ adeɛ baako koraa ɛmmoa akuro sɛ sukuu dan anaasɛ mo akwan kane asɛm ne ade ɔnyɛ bibia me nua ba ɔnyɛ hwee ɔno ne deɛ ne sɛ kuro a ɛnyɛ ne deɛ na ɔbɛfa kuro no na ɔbɛdi kuro wɔ so sɛ ɔbɛ create unnecessary tension na ɔde ato kuro no so na saa mmeranteɛ no nso afa metwofoɔ yɛ maame mu okɔafo ma no mu suro obi na ɔyɛ n'adwuma ɔtɔ na ne plot afiri ɔhene bi wɔ ɔkuta na location paper so wɔyɛ president wa so no makɔdwi foundation nyinaa to agu to a sense obi agye ne na location fence ne list ya saa tankwana na Yabe hene medi hene o se eye fake list emre bi yewura eti committee a na ɔhene ba hia hene ne da no me na me list na ɛkɔ animu o se eye fake list ema na sabia krofom hene na se ekofika se ade a yewura asan na se ye fake allocation list no enti enema a ɔyɛ nyinaa ne se ɔno deɛ sabi o sika no kora na wɔde bɛyɛ mpuntuo no wɔde ba kɔfa wɔn a yɛ ho ɔden na mo abesisi nkrɔfoɔ abɛhurahura nkrɔfoɔ wɔtumi gye bi mo nneɛma nyinaa agogu ne fie wɔtumi gye bi nneɛma agogu police station ɛnti sɛ wone sika a wɔde ba kɔgye police station a sɛ wakɔha wheelbarrow wakɔha picasso wakɔha ndɛn na ade yɛ adwuma kora na wɔn ba bɛhyɛ nyinaa agogu police station ne sɛ wakɔtua ho sika ansa na yɛde saa nneɛma na ade yɛ wɔ deɛ a kɛse deɛ na wɔn gyegye nneɛma ne kɔtua sika deɛ a na ma asa de nneɛma na ma na ɛna sɛ mo yɛ ayɛwura ɛde ma yɛ no mo so mo sɛ ya so mo yɛ paa sɛ ewura deɛ eti kɛse aso da yɛ ɛna ewura aso da yɛ no ama akomatɔ yɛm aba paa yɛsɛ ewura sɛ na botre nti na dawoma asɛm a wɔso me ɛmo ɛnte nkɔnkɔda na dawoma ne nananom amane a yɛhu nti no ohu ne nananom mmɔbɔ na yɛhwɛ dɔm a wɔayɛ nyinaa nananom a yɛwɔ nkuro a wɔ atwomama mu nyinaa na nnɛ yɛduru ha nti nnɛ a yɛwura abie mpanyinfoɔ na kaa sɛ efuru n'ani abie yɛwura abie asɛm no nyinaa so yi yɛbɛsɛ ewura sɛ committee no ebe majuma ten na committee no so mo bresa na watwe na abosomi ana sese de ensem no dɔɔso na nanoma brempɔnfo no mo nsɛm yɛ maako du baako enti amo wate committee bɛyɛ mensa ne enan na wasrɛ sɛ ene sɛ committee we tena asɛm we so asan sɛ nipa baako pɛ enti no committee we tena asɛm we so na wɔtwe we a committee bofo no so mfa nkɔ na wɔtwe so ɛna wo sɛ yɛ asasɛm yɛ ba kɔ hwɛ hye sɛ yɛ wura kora sɛ no office or in ba pejahene empe surveyor aban surveyor or ye qualified surveyor enka ho say the beya obetimi de nyina gu nkrata so ama yewura ehunu ba bia ehie bia da yewura onim ni nyina say so na asantema ne dia dem na botre nti no bi nka say be yewura anka ne ye ana say be yewura ebu ntanchia no enti na waje mu sa say yensan kohwe na ni nyina ba wi a na abeta nim timi nim sɛ yɛwura ne tumi ane ne tumi akata asantema so nti no ɛbɛma
committee no so eni ni hwammo committee ni be ye adwuma pepepepepe no de beto yewura so anim yada masepa ebra no so ye be say dia asemi achi awie ade shema mai pempen de no num aba pa won sima edu enso aha ana bra ma kwan ema enne kumase traditional council asetena wana ma ba ne de ne nyana aba na wie na wana ma tena siam wo no eye na na mo afra otoso mie no adan kwa me hane aba e was try dada ode na seda ebra ye nwura na fenso no eye achame ni so adu hane wana mo so enkonya sam ye nwura ehwe eka yabe enkonya sam ye nwura ehwe kan ensam awto bia eka ho na nananom ane Otumfuo said to santen na etena se eboba sansem we nyina na yabe ensam ne de kowie ya na se ye nwura apaw eye abedwafo wanum kakore asem no achame ni so adu hene ensam nso ne ye nwura apaw abedwafo esa ensam kan na brand ntina nananom entimi ani hu edwuma wanum ade ahya da fofra eda wanum ahya ne duwa pa ye besan aba na fede be film aba bia ne ahwefo ye tie fodofo ye de ne nyina ebe som aha ya santamanso TV wa mamre and our money efie YouTube, Facebook, TikTok and all shine like share my for and share adventure be a comment section na afen so no wa subscribe in Jubilates at the amai asada PSA and come a Grand Echo Cabanas Santamanso professional photo studio Yabe Stool Complex Limited and a Shiva Yemim asakenim and you makwa what and asem ya de Jubilates aba som ya de Jubilates na aba na wie asada kasia no so kwama wa wo chebre na o share yen asada kasia no enko ema papa kuri nyina so nyankopon enhia mo ya de pa na matimi akam abom ye nyina so akam bom ama ena dwumadie yan so atimi aye kra be hye me din sweetie na dankwa ya basana mo de hye bio Santimanso TV, Yasomo Sompa.